Yamai, I do cram. The second, Minami, or mine, Apisukubi traditional area. Sebi, and then we are say away. Mpontu, na, Sebi, Odikanphobia, Fisherman in mine. Until him for Yamidi, Adia, and saying, the Amisha few on Honey say, or mine, Medium, Adia was so no. Kaniasi Kurum Hono, or Mesha Sempuntu, Bebaho. Sebi enye bibiara na yede ye ho dan aban se onye nti me hwe w'anim se o man kasa be pai wo mutrim no ma hwe se den na o de bo o manfo a ebe yeye no ma boaboa o manfo na no na wo de sa adwumadi no asi ho sebi aban de ukukurusi ukotodwe so a obeboa wo na kan yasenso ye o man bi eda me koma so pa se o mo ye o man bi o mbo mo ho moden na mpanifo amapa wo se o mo kodi o manim nso so minum de wonte nti ya de a minum se mpontu de ho bebie nansen ya eno ne ade titiru a mehia wo mo ho ne nkambom se de ombeboaboa omanfo na no na mire biara mehia wo no omatimi aba beso masene na ye nyina bom aboa ganaman ama ganaman akonkan o chieftaincy issues no de edoso na eha amama bebre no ebi ne bi akoro bi wo ho na ahemfo wesimi na midi mire bia na de ntawa ne ohaw aba na de mema hu ni se aban ni akukudura odeka no kware if say chieftaincy de records no nyina wo ho se bi enye nipa na asem a oba beka no ene no kware ne mum records e wo ho no na se aban ni na ni di akiri na watimi ahwe se bibiara beto akwarem se bi obi a woni akonwa tuntum na obehwe sia ne sikanti ana party a odom nti obehwe no na o masoso no so ye na ye de na bedi hene ye no bedi hene san so a wo mo a o ya de hye abusua na nkasa so mu di ade no ya de o magi atum na de o ha bibire aba nti de mehwehwe firi aban ho ne se o fa na nansi fom na records a eye tete records eye no kwaredi eye dance pa a ebeboa amasansem no nyina brase no o mo nkase ye pevotes mo nkase ye diwe yachi we ye menua anasesei na mo no kware na da ho no wo mo mfanto na bibiara nkoso pepepe na so mo de no kware to ba bia no kware sefata enya ade be firi ato chieftaincy no asumdwe be bam Which amount to be crucial in Yakon? Send an another funny for Essini. Lady Kai or da of Japan, I don't think at Abuas, Papa. Say, if you dress something, I had to know San Treno. That is able to know him. I'm not sending you nice eye. I'm a pap. Absolutely to a night. Echo the crack. Ako eba bia na papa so nipa na ohwe de besom na na mahene ekodi dwuma enra ene so se da no ma mu ni nyina be hia ne anopa yi nonum ne fa koi na ye de kwa wiye sabre yi ye be se opanya do ndi katabo a ene na hemfo mo twama mu se eye ye ma ade se konkrom de wo ma ye no amamre ni nyina anwe peye ama ya hemfo ne ye ma no Interior some of you na Ajam Sara. The best of your pony, Abusian said, Empo a 2 money, you know, and another man said, What I know to Safra or Heleno. I don't think a crumb, Brante Henny, we be like a what friend. Now for 2 be, and the name of be a court now, Henna, and you pay out. Friend, what down when I catch them. Banco John Min, you didn't see that bear, no see no Bocasa, no essay. Oh, yes, I know the Panatia. Soon, sooner on the moon, I know you'll be a no can. Bia na wa hu ne ka nti ko ka sana sa otia wa bread so smase nti on se taku da wa kra o se we taku me fa me pe 1 cedi susum no aba fam dem oye na hu na otia no asa wa wo ba ubbo no oba tan ubbo no so ajura no fa he na no muntu o saram o ma kukudu na da ma one no enya adwuma ana ma yin so da busu panyi ne abusu afori nyina ase
Omamu ni nyina na mahene oba fa sensema no ma nyina so damu nyina ase ayefo ho free cry na mfofo emofra mpanyi okane asefo empo pai katanga nyina be boy ma na ya da ya himfo yi adi a kire omahene a asubudwenka omani nyina na yenso hara ebia no obibi ofie emre no awiedu mukodu fie nso a monhwe madidie mu manantie ye mana de wosi ade no monhwe madidie mu omanantie omkasa nso obenum mo hwe won mo hwe me ne akwa manfra nti wudi si ala wodi de sie biti mu de maka ho bini mu so de na wa yo cheba sania na dom no mu na jamfi no mu omodi fie no bebre jase no gusu wo a mpalifo no waka no na omode ti ase enti muntie bi so bin kola ni se no ma hne se yen kan kyerem no biara mo mo en no e ho ne anyina kyerem nyampani nsem atie ma ye mu from that oso de ma se bebre sabre wi na bi dia obi ampaja ne mu na akwaje no from asusu ansuro